Aberanteɛ wɔte wo ho te sɛ? Yehowa me hwɛ yi so a mewɔ Bible, Quran, abufuo nkosua, kasaprɛko ne hyena mɛneɛ ne wopɛ. Asɔre mɛneɛ ne wokɔ. Oh, why? Bra, mekyia why? Yaf. Ɛnyɛ asɛm aka mede adeɛ no abɛhwe wo moma so. Yafo bɛn na yɛgye so youth for Jesus. Wonkɔ asɔre ama wonkɔ asɔre wokɔ presby bɛn. Presby ka wo meka y y ka bɛka wobɛgye sɛ PG. Yaf fellowship in Christ. Wokɔ asɔre yɛde sɛ solo. Wo tuo Pa kɔkora wo wɔ JY. Hey! Wo district minister ɛfrɛ ne sɛ, osɔfo panyin ɛfrɛ ne sɛ. Gyae, wonkɔ bi. Sɛ afei na w'ani gye asɔre no ho a, ti sɛ asɔre no w'ani gye ho a wokɔ yi kɔtwerɛ wo din. Wate? Mpɛ ntorɔ. Pagya Bible no kɔ soro. Bɔ odin, ɛyɛ me Solomon Takyi. Ɛyɛ me Solomon Takyi. Takyi ama ne so, mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Solo, asɛm bɛn na awia ɔde abɛdan wo maame? Awie dɛ mpakyɛw ayɛ sɛ meyɛ akora no na ayɛ sɛ me bra baako ka kyerɛ me sɛ meyare. Wo yɛ akɔdaa no ɛna wo bra sɛ wo yare. Na wo deɛ na anim sɛ ɔyare. Na wo mfie bɛyɛ sɛn? More than bɛyɛ 15 years wɔ baabi. Ne sɛ wowɔ sɛn? Sɛ mebɛyɛ 27. Wowɔ bɛyɛ 27. 27. Yo. Ɛna wo bra ne sɛ wo yale. Okay. Ɛna mɛte saa asɛm no. Mekɔ bisa me maame sɛ sei na mate na mepɛ. Ɛdeɛ yɛ adeɛ. Ɔno na meka ba. Mepɛ yare koro no ahu. Sɛ bi a ɛyɛ adeɛ sɛ bi san anaasɛ bi a sɛ yare no ma ahu na mɛtumi ayɔ. Mekɔ bisa maame no maame nso anka hwee. Na mekɔkyerɛ me wɔfa baako, obisaa no nso anka hwee. Ɛna megyaa akyire die. Nti mewɔ mu ara bɛyɛ sɛ last year bɛyɛ 2025 2024 no na mekɔfaa baa baako. Baa sɛ mebaeɛ no. Wokɔfaa wo baa? Mpakyɛ no. Yɛ sɛ girlfriend. Mpakyɛ. Asɛ mebɛɛ me ne girlfriend antumi anyɛ biribiara. Wo bɛrima nsɔre. Mpakyɛ. Brotherhood one is down o. Ɛna girl bɛka kyerɛ me sɛ mehu ni hɔ. Mehu ni hɔ no me bra teɛ so na ɔse mede akɔgye sikaduro. Wo bra ne sɛ wode wo bɛrima akɔgye sikaduro na wowɔ sika? Bakyɛ ɔno na ɔka ɔmo nim. Ei asɛm ni. Na wafa ɔbaa da? Ɔyɛ me first day mefa baa no mɛntumi. Ɛno ara ne deɛ wokɔfaa ne ampagya yi. Ampagya koraa. Na osusu mu kama. Yo, kasɛ. Ɛna mede kyinkyin asɔfoɔ mpaebɔ mpaebɔ na still ɛyɛ kakra ɛna mekɔfa aforɔ de ne baeɛ foforɔ a mede ne baeɛ nso menam so ɔno nso asan de me nam sɛ me mewɔ hiv mesan mekyɛ mɔ na ɔno kɔ ɔne ne dae foforɔ akɔfa no ɔno deɛ ɔtumi ne ne dae ɔno deɛ metumi ne ne dae ɛsɔree ɛne ɛsɛ asɛm bi ani hɔ na ɔsɛ mewɔ ɛsɛ mekyɛ mɔ Na me se me wɔ esi sɛ esi saa esi no kɔfa firi na saa time ɔka kyerɛ me ya na ɔyɛ deɛ nyare me ne kɔ hospital kɔ check me check yɛ ɔmo si mi ni bi. Wonni bi wokɔ check nso biribi ani ho. Sɛ bi wɔ nso na mo nso mo nka nkyɛn bi adu no mi ntumi nkyerɛ na me saa deɛ a me deɛ ba mo so na mo wɔ maame no mo aka akyerɛ me. Ah deɛ ɛwɔ ma wo yɛ aka akyerɛ wo. Ɛɛ solo. Mo betumi ayɛ aboa me no. Seesei no, wo barima no a ɛnyɛ adwuma no na wode baa ne aboa wo anaasɛ yadeɛ HIV no a wɔn sɛ wanya? Sɛ no deɛ wo so wakɔ hospital ɛsi biribi ani. Nti yadeɛ a me bra ase me yare no a me kɔ kyerɛ maame. Na wo bra nso wantumi ammɔ sɛ yadeɛ A anaa B. Anka ɔsɛ me yare anka sɛ me yare bi a ɛyɛ si anaa bi a yadeɛ si si anka saa me kɔ kyerɛ maame maame so sɛ me yare dada. Wo maame sɛ ɔyare dada. Ɛdeɛ yareɛ. Ɔno na me pɛ ho na me de aba ha no. Sɛ wɔn nkyɛn yare kura meyare. Wo yare na kɔpɛ aduro. Sɛ bi yare de obetumi asɛn nipa a na maa mu mɛtumi ayɛ afa ho. Ee na wadeɛ a wɔn sɛ yareɛ na ɛyɛ wo daba yi. I don't know. Ɛnɛ sɛ nkura na ɔyɛ me deɛ sɛ menyini yɛ na abɛyɛ me deɛ. Na abla no ɔno nso ɔyare. Ɔno nso sisi wɔn kan wɔn nso ne ho ni hɔ. Nti sɛ nti mi hu sɛ ɔno de sɛ family ɔno de ne akɔgye sika duro family disease. Me na me de wo bra no nso ɔno nso bɛrima ni hɔ. Na ayɛ dɛ na ehu yi. Me te sɛ me m'anim aso mehu sɛ afa baa da na me nan so a me manfoɔ ka mate. Wo ne no hwan na ɛyɛ panin? Mpakyɛ ɔno ne yɛ panin me tɔ so n'akyi ba bɛyɛ mmiɛnsa so. Wo si so yi wohu sɛ wafa ɔbaa biara da. Kuro no mu nso wɔn keka sɛ wɔn nwom ne bɛrima nyɛ adwuma wɔn woe nso. Daabi. Ɔne ɔbaa biara nso nte. Daabi. Na wo bra no deɛ ɔno deɛ ɔwɔ sika kakra. Ɔno deɛ ɔwɔ sika paa. Ɔyɛ deɛ adwuma. Ɔno ayɛ sɛ ɔtotɔ kasu kasu. Nti wosusu sɛ wo bra no deɛ ayɛ biribi anaa? Nso mesusu sɛ bi a ɔno na ɔka sɛ mɛmɛ de deɛ akɔgye sika. Nso mesu mekyerɛ no sɛ bi a ɔno nso ɔno nso de ne deɛ akɔgye sika ɔpɛ sɛ ɔde me deɛ da ase. Anaasɛ bi a bi a ɔka kyerɛ ɔka kyerɛ sɛ wo bra no wosusu sɛ ɔno de ne deɛ no agye sikaduro ɛna ɔde wo deɛ no ada ase. Anaasɛ bi a ɔka kyerɛ sɛ bi a meyare no a sɛ Kevin mo frɛ ma yɛn na asan de ma akɔfo baabi apɛ yare bi de ama no deɛ a ɔno nso mpɛ yɛmu sa no nhwehwɛ mu ne hu ne din no wo bra ne din no yɛfrɛ no sɛn? Kyerɛmɛ yaw. Mr. Kyerɛmɛ abonofoɔ din paa na Kyerɛmɛ. Hello. Hello. Yes. Mr. Kyerɛmɛ, maa hɛ. Yes. Ɛnu a ɔte sɛ. Nyame adom bɔkɔɔ. Yoo, bɛfrɛ me ɔhene ni ama korankye, meyɛ adwuma Sompa TV, Kumase ne meya. Aberanteɛ bi aba me show so bɛfrɛ no Solomon Takyi, wonim no? Mebakyɛ daabi. Ah, ɔse ne ade wo. Solomon dɛn? Takyi. Ɛɛ, mpakyɛ ane. Wonim wo nua bi a bɛfrɛ no Solomon Takyi? Mpakyɛ menim no. Ah, ɔde asɛm abɛdare me nti mefrɛ wo abusa wei. Mpakyɛ asɛm bɛ ho. Ah, ɔbaeɛ a ɔla a osu ahe woka kyerɛ ne sɛ yadeɛ bi ya ne so. Ɔno nso ɔno yade yade korɔ deɛ ya ne so. Ɔsɛ osa. Ɔse osua no woka kyerɛ no wɔ 15 years woka kyerɛ no sɛ yadeɛ bi ya ne so ɔno nso onim yade korɔ deɛ ɛya ne so he enti obusa wo he woanyɛ asɛm papa bi anka nkyerɛ no ɔkɔbusa ne maame ne maame nso sɛ ɛɛ yadeɛ bi ya hɔ ne ɔkɔ dɔkota sɛ ɔkɔhwɛ because ɔso san ka kyerɛ no sɛ ɔwɔ AIDS Esi nso ɔkɔeɛ a dɔkta sɛ yadeɛ bi ɛni hɔ. Saa berɛ yi ɔntumi ɔti ah ɔse saa berɛ yi ɔntumi nfa baa ɔne baa wura dan mu a ne bɛɛma adwodwo wo nso wo bɛɛma adwodwo wo nso ntumi nfa baa nti bi a wode wo deɛ he akɔgye sikaduro na ade ne deɛ he ada ase nti ne mefrɛ wo abusa asɛm deɛ wo nua yi kɛn sɛ nokorɛ bi yɛ mu a anaa ntorɔ nso ne ɔretwa ato wo so nso a na woama yɛ ahu woada wo dɔ ma. Mepakyɛw, asɛm na aka no me mennim o, nti menhu asɛm a mɛka akyerɛ wo. Na waka akyerɛ no pɛn sɛ wo nua yi yare pɛn? Asɛm na ɔka no me mennim ho hwee. Wonka nkyerɛɛ no sɛ ɔyare pɛn? Mese, asɛm na ɔno ka no me mennim ho hwee. Wobɛnom ho biribi? Agya tɛ, agya, Takyi, Solo, bisa wo bra asɛm, ɔyɛ aso. Ah, Bla mpakyɛ wo no ka kyerɛ manfo sɛ me me yare bɛba me yare nsere me na wɔn nso wɔn sɛ me yare mekɔyɛ si a mo gya gya aka sɛ eyo ɔyare ampa fa me kusi wo nka saa asɛm no. Wo se dɛn? Wo nka nkyɛm sɛ me yare. Sɛ mbɛ ne me nka nkyɛn sɛ ɔyare. Me so wo nka nkyɛn sɛ me nyare. Ah, wo nansa no soma wo soma ma hello ma. Me tie o kyerɛ me. Nansa no nansa no wɔn na me nana ɛyi me wɔ fa baako. Ɔbaa fie bɔbɔ me maame amanneɛ sɛ ɔsɛ ɔmo te moto so retwam. Na ɔte sɛ obi a ɔka kyerɛ no sɛ bi adi nkɔmmɔ sɛ me me ne me maame se ɔyare. Ama me wɔfa no aba fie hɔ aba abɛbisa maame koraa ma aforo fon so ma ɔba hɔ. Maame wogyina hɔ me wɔfa no wɔ hɔ na obi afrɛ yɛn yareɛ no ɔmo sɛ ɔyare. Obi te moto so retwam na ɔte sɛ obi ɔka sɛ me me se me ne wo maame me ne wo maame no se wɔyare. Na ɔde wakɔ dɔkta wo yare korɔ yare. Na ɔmo sɛ ah Na me me nua no sɛ wohu sɛ biribi koraa saa ne a, ma abɔnten fi bra nka na nka bɛbɔ amane ne wokɔhyia no asɛm na wo nsa nyina a woka akyerɛ sɛ nipa no a wowɔ ka saa asɛm no wobɛtumi akɔ nyina aba obiara nso aso nti kɔbrɛ no. Kyerɛ me, mepaakyɛw o, w'adaworoma, wo nua Solo, na ɔyare? Ma sɛ ɔte o saa na ɔte. Na bɛrima wɔse bɛrima ne bɛrima nyɛ adwuma wo nso deɛ nyɛ adwuma no kwa bi wom. Ɛnna menim deɛ bi ɔno no honhom mu no ɔka deɛ a meme ntumi nkyerɛ ɔno dɔba bi a ɔmpena ma no nkyɛn me baabi a me ne no te du baako. Eti kyerɛ sɛ wo deɛ wo bɛrima he yɛ adwuma. Ɛne me ka sɛ sɛ honhom mu asɛm na ɔno ɔka deɛ a me mennim. Me mennim nea ɔno ɔpa akyerɛ sɛsi. Because ba a ɔba yɛ he ɔpɛ nhwehwɛmu nti yɛbusa wo ansa na yɛama obi abɛhwehwɛ mu ama yɛn. Mpakyɛ wie wo deɛ nnipa a monim no bia moma no nsi mu ma no. Na kyerɛ sɛ wonim ho hwee. Mese mennim ho hwee me maame me asɛm a okura nka ehu ɛnyɛ sɛ woyɛ panyin anka meyɛ adeɛ no Eti ɔse Ɛyi kyerɛ mɛ. Ɔse me musa wo sɛ na nea wokaa sɛ ɔyale no ɛdeɛ yaleɛ na ɔyale. Ɛno mekyerɛ sɛ, sɛ ntɛn no ɔse menka nkyerɛ no sɛ ɔyare no. Sɛ ɔse ɔnkae a, wopa wo mentu bɔfoɔ nkɔ kuro no mete so no sɛ ɔse meboa a. Busa no, busa no, busa no. Sɛ wofiri sɛ Bie mboa w'ano. mɛtumi aba tubɔfoɔ aba kuro no so abɛhwehwɛ mu sɛ torɔ ne media na bia mfa nyɔm. Ɔse dɛn? Na deɛ ɔka wo nte. Mese. Me mente ɔka no. Mese. Sɛ wofiri sɛ torɔ ne media mɛtumi atu bɔfoɔ ama no aba kuro no abɛhwehwɛ mu sɛ ɛyɛ nɔkorɛ a. Wofi bɛtumi a wobɛtumi ayɛ dɛn? Wobɛtumi atu bɔfoɔ aba kuro mu hɔ ba abɛhwehwɛ mu. Sɛ ɔyɛ nɔkorɛ sɛ torɔ ne. Bɔfoɔ ɔbɛba no sɛ sɛ abusuafoɔ no ayɛ na ɔmo nyina hɔ because asɛm no wɔadi kan asoma me wɔfa ma no aba bɛyɛ na ɔtwe mmienu ni ɔgyina hɔ bi me wɔfa no wɔn maame wɔ me nana me nana nana nyinaa mo wɔ hɔ fie hɔ ne ebisa no sɛ adɛ nipa koro baabi a ɔkɔte asɛm no wode nkɔfrɛ nipa koro mmra na ɔmmisa sɛ Mebisa no sɛ, Me ne maame no, hefa ne yɛkɔgyina a yɛkaa saa asɛm yi? Ɔne wo nso a so woantumi nkɔfrɛ nipa no anaa Timoteo so ne bɛka nti wodeɛ woamfa anyɛ ayi ne sɛ woamfa anyɛ ayi adeɛ ɛne ɛhwɛ asɛm a ayɛ sɛ wofa de serious. Daabi nti wɔfa yɛ tɔn mi di sɛ wɔka nyɛ sɛ meyare. Daabi mbisa wo sɛ medi toro aka yɛ sɛ medi toro. Na wo wusa no wusa no me na Daabi wusa no saa me na te maa nkyɛn ana. Na sɛ ɔka sɛ ne first time tie mbisa wo mbisa wa nga nya nya sɛ mbɛyɛ nka nkyɛn mu. Akyi Mebi sɔ mbisa sɛ kuro bɛn yɛ ɔtoto. wo wo Nim sɛ sɛ wode mpɛ ma no akɔ me me baabi na ɔyɛ sɛ tena ya menka nkyerɛ so ya. na sɛ ɔde ma akɔ yi sikaduro so no menka ɔyɛ ka. Wo se dɛn? Ɔso wode no akɔgye sikaduro nso aka. Ah. Anaasɛ nyare koraa ne na ha wotumi ka kyerɛ sɛ nyare bi betumi de bi yare sere no nyare ka yare koraa kyerɛ nso a wontumi nka yare koraa nkyerɛ yadeɛ a ɔsa na ne kɔsa no bi asa mene maayɛ anaa wo no ayɔ. Hello. Me wɔ so kyerɛ me. Ɛfa sɛ ayi me ntumi ne mo nkɔmɔ no ntoa so deɛ mo mpɛ bɔfoɔ bi nka no ho sɛ ɔwɔ hɔ a. Mompɛ bɔfoɔ nka no ho, abusuafoɔ no ha na wɔn nyinaa wɔ. Ɛna nipa na ɔdi kan kɔkyerɛ no no, ɛna esi ka asɛm no. Na yɛaka no. Wɔsi wowɔ sika nti w'abusuafoɔ no kyerɛ mɛ ɔsi w'abusuafoɔ nyinaa bɛsuro wo o. Sika deɛ woyɛ wowɔ nti bɛntumi nka w'asɛm kuro yi so. Me nwa sika. Me me ha dan, me me ha dan. Sika bɛn no mɔ. Ɔla atotɔ cashew, tu sika yɛ aho. Ah, na wo ma Menya bunu ni, pacho menya bunu ni. Menya bunu ni, me kun ni yɛ bunu ni, meyɛ akyem ni, srɛ me. Kɛsu kɛsu adwuma no pono ha obiara yɛ ɛno ara de ne na ne afɔ mu kɛsu ne sɔ kɛsu ne ti bia me mo bi nti me na wɔkasa me mo bi kɔ baabi a me ne adwuma bi a mo ba mo ne me yɛ no me ga me ne ne te no ɔyɛ. Ana kyerɛ sɛ wo deɛ ɔwɔ girl a wo ne ne te. Ɔno na nti a meka sɛ n'asɛm a ɔno ɔka no na ɔno bisa no sɛ na ɔnkɔfa no sɛ ne gɛ ama. Wɔsɛ ɛnora akɔfa wo gɛ baa na afei deɛ bɛɛ biem solo ɛnora akɔfa wo gɛ la na akɔ ɔdɛ wantumi ne nana. Bɛbɛ bia wɔn bra ba o de ne ne wura kra. Na ma akɔfa gɛ la aba. Bɛbɛ bia gɛ ba nkyɛn na o o. Sɛ ma akɔfa na aba sɛ wosɛ me yare ɔyɛ deɛ yare ɔne me pɛ yare kura mu. Mepa kyɛw kyerɛ mɛ ɔsɛ wakɔfa ne gɛ aba a. Wo se ɔyale nti n'asɛm nyinaa nsɛ yale korɔ deɛ ɔyale he kyerɛ no na ɔnkɔ pɛ aduro. Ɔno n'asɛm na ɔno kasa ɔse me se ɔyare no ɔno koraa ɔse ne bɛɛba nyɛ adwuma ɔno nso se me se ɔyare nti sɛ menyɛ dɛn dɛn mu ne ba na mefa ma. Ɔfa abɛyare ama ndwuma ne yanga no a ɔmo ka sɛ me bi ma nyɛ adwuma so wo nam no ka sɛ me ndi ma ya ndi deɛ na akɔgye sika duro ɛsa no kan ɛsɛ me ndi deɛ akɔgye sika duro na ɔdɔ deɛ ɔmba nkɔgye sika duro sika duro ayɛ no mmienu na akɔgye sika duro no. Wo nso wo ne hwan no kɔgye sikaduro? Nnum mmienu yɛ kɔgye saa sikaduro no. Wo ne me no kɔgye sikaduro no? Ɛɛ, nnum mmienu yɛ kɔgye sɛ me ndi akɔgye sikaduro a, wo nso wode agye sikaduro, ndeɛ mmienu nyinaa yɛ kɔ yɛ kɔgye. Ɛsɛ me ne wo kɔgye sikaduro a baabi a kɔ a me wɔ. Ee, ato korodu o. Penis plus penis. Sɛ me ne wo no kɔgye sikaduro na baabi a yɛkɔ no sɛ wo nim hɔ. Ah, ni hɔ a so sɛ yareɛ wobɛka kyerɛ sɛ nyare, ɔyɛ deɛ yareɛ no wobɛka kyerɛ sɛ nyare. Ɛro ma ma. Yee. Mepaakyɛw sɛ ɔwo da mo mpɛ bi mma no nka mo nka no ho na mo nyinaa mo mmra kurom ha. Mo ba. Bɛnkyerɛ bi deɛ kyerɛ. Bia sɛnea ɔno bi tie bia wo bisa bia kurom ha ɔbɛka akyerɛ. Katakata wo deɛ so bɛyi bi deɛ pii. Ɛno no bɛma asɛm no so atwa na. Wɔse kuro no so yɛ kata wo deɛ so no bɛyi ne deɛ pii abɔntere. Kyerɛ mɛ. Yes ma. Ɔla a kuro yi a moya so he bɛsuro no sika wowɔ nti baakata wo deɛ so ne ne deɛ deɛ bɛyi bɛde agu abɔnten ma nipa nyinaa te sɛ ne bɛrima nyɛ adwuma. Afei. Mampagye o. Sɛ bi wɔ sika a woba kuro so a wobɛhu sɛ wowɔ sika. Yo yɛbɛba. Yɛbɛdi asɛm yi akyi. Why? Mpagye mpagye. Hello. Maame ɛte sɛn? Mebakyɛ yo mama. Yo, wadaworo ma asɛm a yɛdi. Mm. Yɛntie wɛ. Mbakyɛ mekasa fi Drobo, Sakola Park. Sakora Park. Mebakyɛ aberanteɛ no nim me paa. Ɔnyɛ obi a ɔyɛ basabasa. Aberanteɛ no ho dwo. Aberanteɛ no ho dwo papa. Deɛ ɛhe deɛ ɔwɔ ha yi anaa ne nua na ɔwɔ kasa Deɛ no? ɔwɔ hɔ yi si a daabi daabi deɛ ɔwɔ hɔ yi. Deɛ ɔwɔ yɛ studio ha yi. Ɛɛ, menim no paa, no ho dwo, Lano no ho dwo. Na mama deɛ mepɛ sɛ, deɛ nti a mafrɛ nyinaa ne sɛ, kuro wei a yɛte mu no, saa ne bɛte o. Ei. Mmaayɛ yɛnam mu yɛhu sɛ fɛfɛɛfɛ nso awaleɛ deɛ awaleɛ koraa yɛnnya bi. Ei. Bi wɔ hɔ a, ne nua ba na ɔno ankasa asɔre atia ne nua ba no na ne mma no deɛ gu hɔ. Saa ne bɛte wɔ kuro no so hɔ. Nti ɛsrɛ mo mo asɛm no deɛ montu ho anammɔn mma yɛ. Enti wosusu sɛ asɛm he, nokorɛ bi ya baabi? Nokorɛ bi wɔ akyire. Bɛnka, saa ne bɛteɛ. Saa ne bɛteɛ kuro no so hɔ. Ah, dorɔbo wɔ deɛ ya hɔ no. Nti ɛsrɛ mo wei deɛ mommoa yɛn nua yi. Yo, yɛate. Ne maame no anya. Yo, yɛnkɔ yɛ asɛnniɛ so ɛ. Na yɛanaa mo bɛfrɛ paa ma yɛ. Kevin, yɛre ntam na time kɔ no yɛkɔ case number 2.